mensa abo kan se rata fre no se je ku fakao no se menfa kasen o se mpitiri pini mpatra pa ne kwa chiri bi amani chiri bi ampon akotwabe enhye ahun se obi kan se rata fre na eje kwaku a bani ati aku kan se rata fre kwaku be fa kanana e kan dia se eye kwan ne be fa ene dia sini be we na be hu chale abusia so ba de mani twa se ma se kokko se tine abofo no se metras na hu se empanifo ba mi ana eye be we se abofo be se abe hu se ebe ene ebe puru eguo no sa be we no enye be wa bonten dada etumi nya hunu emantie hin so adi adwape Ghana ha eni wiase nyina be nwene hene na atena me benkum na oberema otimi nsani fan eye oberema Kofi Mensa ababio oberema komapa hene so ba peace amamre prama ya dia ba wiase nyina be mfie so a ya tete amamre akere be ama ya chi obi ni ho ya beto fom an obi fa na aha ene mpani wo se wi mrante yin fi wa onipa odi so a wodi beba paani na dia nwanwane se ye wura Kofi Mensa ababio wo oye nana komapa hene no broni kromu na esu obu besi obi ene se mpani na mo ma tena se dia se kukuom ye yi na di nana no mo akwa ba ye joso Wasi twede nine dada Wasi twede na dia ni obetu twede gum me ka ho mati asese na opedi ehunu di wasi wo ma opro ompo otwere ba ho ene manya tena mu ntem di opro bebu be emrante ahin si bibi tira nana komapa yo nana akomapa hin me na oni mehia Ghana ha nyina ebenwene hin me ena bayifo se bonsam ne omuko dwato a me so ene wosi ansa na okodwato a me na medidi wie na se bika mesima me di soso ena eyiyi mesimi di machi ena fro bepo me dini a ehye adakam ene yaw aboatia abayifo ko nhyiamu na se me kotwa mu pe womutu nhyiamu no ehye da me opre majapade a ahomachem eka ho bi me na me bo adwe ewo ahomachem so denchem pe ena me bo nhwoma oti ase Kofi me ena wahia me no de me ka kire wo ni se akokoro kopre asomdwe a atopa eso ka ho bi ofa wati papa no matin pa na bibi kire ne yanko me su me si de bi me su me ni Kofi Mensa ababio me na beso menum no fo mfienso me na me wo school class 1 na ma me de ntuma be kata me so na menum no fo wa da teacher na se so no bi onum no fo che bia so mi nyansa ba kwa me so di me esia me ka kire se wa wura mpanye fie enti ka toilet yo makata me na menwene be ka se entwiwa wo hoi abankwa mfro ni wie ya onfa ne takra entwifom na asere waso se akosu akuma swakora ni kunu eni je ho ampa me na menwene be se ayiye ma ufia prince abodi bohobio yanko asori baso oti hei won ka se wakonwa bibie ni hu a yetra se ede yina ubati ahwekura be maka akira oti hasa ahima wato wura wo ko La Paz tema station a ye friend dodo na friend obaya ono no ka se nipa num enya subonten dadawa apia o wo sese abayiwa na oba obeye baati bra no utwa kosu akoma no kura firi ho a ode ne to bebo emrantie hini na menwene ebe ka se aketesia obu nipa ewo mpam nyansanyensem ede kire katachi a ode pri nigetri apia o saa so ne se ya bayo so wudun se tutu bema botomu no na kugbe kwa ne ma no oso ni bema empani bo me na me ka kire asole ba kojo frimpon nkebe ya anke yanka se ehuhu be ene o se dabi e won kwankwa ni ase be enti bewu se mu bebu a mummunu won kwankwa ni ase me na me ka se enye akosu akuma kese ene de bobesi asam ne nyamia o mutie owura Kofi Mensa ate kiya me Kumasi Metropolitan Assembly o si nya kusu akuma kese ene de bobesi bra nyam na me ka yo yanko ene etie na enso se me ofa dom tie ofiri wi amoase waso kwoti se obiti ho na odwodwo no to so ade bia oti ye no oti di jonku so asem papa pia o na menwene be saa be no menwene no bogoso e bia na crazy for Christ papa ewu aye koja na menwene be se obi yare na ye di kontomire be soma me di asane yade a ye mfa nsoma nwansa no obekwa akọwe
ɛndi yɛ nokore ɔkraman sese onimhyɛn ka ne ba obewu kwa ya ɔdede ɔkɔtɔ no ɔdi dope tie ɛne nananom so aka to dada sɛ ɛnyɛ nsa nipa ɛkrama abɛnum nti na ɔkɔ abɛso na mmom nipa ho dɔ nti ni odi nipa ti kɔ abɛso saa so na kɔnkɔn fran ɔse kɔnkɔn fran ɔse ɛnika nti ɛno ɔde ɔtwa no hyia abɛso no na yɛsɛ ɔkɔ no mu sɛ ɔkɔ no sɛ ɛpia o nya nso na meka sɛ kan yɛntie meka sɛ mframa wɔ hɔ yi enwiri bepɔ saa ɛne ɔsɛ mframa nwiri bepɔ wɔne ne yɛ adwen ntanfuna nso deɛ bi tutu bi bu da bi ayi hɔ no mu wo de akyire yɛbɛkyerɛ mu sɛ wo ma kyerɛ mu yo ɛne me aso ɛna me bu me bɛ sɛsɛn oyo ɔfa kofi sɛ wuti ɛso ne yɛto twɛdeɛ so a ɛmfo ɛno ani kum ɛne mpanimfoɔ nso sɛ wopusu di nsini a wopusu wuti ampa ne yɛsi pusu nonum so a wɔtene kankan mea na meka sɛ wo kan ne sɛ aboa akyenkyena ɔse ɔde n'ano ɛbɛpere akyeamedie di a saa na asua kwan so ɔde ne tiri ho bɛpere mpanimdie ɛyɛ no kura okusie ɔdo so se onye fufu akobedi nanso bi ebedi ye bi ye o enso woduro enkode bo me na menwene ebeka se upre bayihina aborɔpoma umpo de kora ɛndi e no kora da bi ebekura wo nsem na mpadimfo sese minimum ha enya asesabo a na ye ohia me na menwene ebese enye obra mu twetweda wansani ontum pasa obisifom mesu na meka se mpadimfo se oba a ɔkyere aware ase no otubagia onua nana ata twebo akodia sekyere kwaman manhene dwato ahena odikan ɔno na ɔka se yenhwɛ tum entia mu yanko yenim good ekuro be kuru kana ba no na